wato wi oso de nkwala ne ba ko din be ye wa fa anye ekura de nkan ha me ewi ase e wa bedi akonwa na akoto obi na asene maame eno so no ye ntwa we mu half enton na ye fa nkoto full plot no koto ye oba ye no wodi udin aye paper no wodi udin aye paper no na me bisa na de na wodi udin aye paper no wan fa nkwala ne din anye asema mi kuru ka chem sa me nkwala ne me mani nso mo wa champion ni fie enti ye mfa omudin ye na me se me wo fa tobi me wo fa din ne wo so na de na we de wo se ente sa ebe ko mama wadanfo hene ba ko ne waka na nada be hene ne waka anwie ka me de ko ba wabusuya ni ba ko so ne kan ye enso anwie ka e ma opanyini ba ko ne ne timantem papa no so be frɛ wo ne kan ye sa e homle ne dane ntoko wie se na aka che papa ne se me mfa sika mra ne kwasesa paper ne mame me di sika no bebisa wo se sen na me mfa mra so mame ko kan ne se aware na asase me ntusu ba ko e homle ne mra ne me ne ntoko akasa akasa mani me ne matugu ka se me nya oba ye ne me bobra nti me nkoma obi mra o ma ye frifie ho bepom na ki no kra ne bi wo me ho ntina fe metimi ko ho mre kakra na fe de watopule no ki me kofi ase me ma obi frɛ no ansa na metimi akofie ho ensem bebre for se paper na won na se me be yi me ne ma ansa na odi paper na mame na je se me se da bi asame se de esi ko no de almost 10 months ni. All right, nti abusia case no na yakwa kaka ye won nti wo se nana se age se waba be yi ne ma ansa na what the plot no who papers ama no onye na yire na ti say Mrs. ba ko pa na bi nyi Mrs. ni free ho they say what den san kwa na ba cho me nyamfa nko enyanko all right na na day wo dan ka na ye say dan ni dey say the be 7,000 8,000 ebia de na say keka ko 8,000 na na de 4,000 aba ya bona na ba wo say 4,000 ena obenya wodi abrɛn na na yensom na wonye mfante edan ne ka no so bi mama wa daroma nya hwe yenje ne sa enya de bet mpanyimfo agamo na mi aka anti na jawo de ma nya ne sa se mi yabu mamu nimtia mate won se ekeka ko 8,000 eja obɛya ne den se de obo homoden dada no bo homoden na pe half no eso so na fa ha dan no na asase no ho asem no nkoso ahina san frɛ o dan me frɛ no ka kyerɛ me sɛ obeye bibia de amamenti mi kama komanto me yam ti ho na sɛ ye hwɛ sɛ bibia be ko true sɛ de o sika ne de because na no sɛ de nkoso ahina ne ye kasa ye no wo ma yete ase sɛ asase ne de ho hyehyɛ ne bibia wɔ ne ho eni ukunu nkyɛn nti ye de ye ngyae ma no na ye nya ne mugidie ti oka ye nso ye nya ne mugidie nti ye hwɛ ne kakra nti eze niama no bɛkɔ akɔyi ana sɛsɛn Oma me mria kakra na me pe kakra nso so na kyese mfa mpe dan ni. Tinana ma enkosi be sen. De enkosi be say ye ko December. Tu fa se be December mu de ko bi. Okay. Mate we anya pre nana ye sraw say man time na onfa mpe dan emra emeyi ni ne mo ba pa mpa cho mafia beje ema no mame na ommo akire busia se de ya na meye misika no efie ha da bia ye sre me enie ai abrewatia oma yi mafiri so mpa cho mo fa nto so na me kire sika na amanfo hu se na me ye misika o me cha ne 10 iti we ya 4 iti 40 million iti sika no na e de aba iti ye de ma ne wife iti me ba cho mafia abegema no na ye nto ahwo ne so enkwa ye ni mu 10 ahanti e 4,000 Ghana cedis fama na ye na omachire na na yire me ma ye ne 10 ti bachire ma me na ye nhwe nti 10 mi ntwa me ntro da hwe ya gidio ya se achinye nti ne yekunso nkroso ye hwia hwere nka aka ase di etia eti obapa asopani bachire wode ma sofo ma me so fanto wa no so bachire me wo cha miska kra mbachire anso an maka akire eti wa me de na obeka akire nana me ka akire mi na so ma Frimpomaa wonu wabusuya nyina mu ofia me de aseda kasia eni awieye na emamu sa ye de bibi be da ma mutimi ye maye nti enua na maka akire nyina so se awurade se obetimi aye se amamu na mo so awurade ntom nkwa mu
Omo nkwanya tenten de mu hia bia Awurade wonye ni nyina mama asundwie mu amen amen nti abusuana de akwakosie no pacho momfa me case ne mreme na mento adwumadie no so obapa nyame nka ho why ti asase no so de ne yebehwe na yaje wonkrata ne de ama na de so ahoro ne nsa ti nkoso ohene yehia krata ne nimanimu ya me ba cha akosie manu o send 500 Ghana cedis na no anase nra kwabna prempe ewo UK 303 Ghana cedis de aka mu bia no se ya modi abetimi asende ene de o send ba ye bebo odin na ya da se da bia me ka me se gratitude aseda ene eniso eya de a me maniso ade papa nti se wo ya ade ketua bi ma me ada me se ketua bi ensa Yankopon onhyira mo Facebook fo na ne mabo ade mu ye new Facebook account no monkoso a enhye bi mu o mo frɛ yenya Facebook no mesrɛ mu a dada no Facebook fo no do mo nsa ato so technicians eguso eye ho adwuma eti wa waba ha no so nyame onhyira wo life change Rama Maybon ewo live no so akua fra kuma nyame onhyira wo papa Paulina Ando love the only love in the building Megida Ibrahim the stubborn cat oni kwaku ye boa Megida Ibrahim nyame onhyira wo Obapa Christy medase bebre ena Nadia Hamid enso ejina live no so Nadia nyame onyo kese nana kwaku ya boa wen wayire mu Dorothy ayensu enso ejina live no so kwaku ano ewo so kwaku ano nyame nhyira mo wa obeba bia na wa share akua fra kuma medase papa oba no wa share na obi nso anya bia hwe oba pa mpachete sen ampacho nyame adom de frozen pacho me de zoera se de zoera wani asi agi de me wogidie se ne ye ntimi hia ba ma bia wabumi afa so me ba se mete se me hia ba ma bi wa ye me yie eti me be bona ba so ana me boa ana me boa Hey, chaza boa. Pacho we de wabumi afa so fa. Where do I dey? Wabumi afa. Wabu afa so wabu kwasiada. What the park na say case na ye case obapa anopede na do nam. Man pacho anopede ayo boko se nya boko. Man pacho na me wate bebu ho na me maame ewo. Timi ko hia ablante bi wo ho. Hono no so ne maame ne papa nyina wo ti hono se mepe ti meti asene ne tenaye ma menim papa me maame ono ana me papa ti buan ni ba bia ti maame ti asene ma na me ne tenaye na ewo mamu miensa ye wo mamu miensa me ne tena afofo ndi o maame ahu se miesremni mane ba mu wi afa na maame ne be ka che me se o miesremni nti on ti ase e ma ne ba no enware me de wana Maame Frimpomaa nim se agro na maame ne ka edi so abusafo hia emu no maame ne san de tudwa san de ba ne be fa me no o kan na ne ba na ntie se ne ba na ntie na so ne me awode abusu apa bi o mo fa nya ne ba no o mfa ho te maame twe me ho akwa ha me dan wa table ho na me table me bla ma table so ablabo bia ni ho jinsu oto a ne matim pesi a genetic te maame betena akumase se me bo black akran ntime ba me be ya adwuma wo bo hyen aduane adwuma saa simi ho na me wana maame kuma de maame achi ne frem me ja me ma no mi asa nyina wo ho nte ba ko pe na me ne na ti maame kuma ne frem na ka kire me se zuera o mam yenu no makoda school mu ama ade achi on papa anko form me no kure ni mi suye to na me sole so to na me na mu ko fa me ma be da maame na me ne ye adwuma no konte na musa mesra be ma no so omo na me handa ma wa amfi me mia na me blessa benya adan betina mu nkura no hwe mu so a onhwe omo so be ma nkura no wan sidi a je me ne no ko ansa na wan sidi be ba aba ti niama me hwe aduane dia no so je 40 cedis enso me ne nkura no miensa eno na me to semina nkura no tale mu eno a na me ja na me siniema wanti na maame ye eno am ko ye obi adwuma metehwe ye na yitwa me mani hase no maame na hwe me na me da fie me nya obi maame scan to aduane maame ma je maame na maame fra be ma na osu ani bi ma se me no mo kase nkura ne tifi o mu nko school nkura ne ko so me anam di misika akodo mo ko chiro mo di wo school mu enso be ma na 1000 enim
me friend no mam na mbeka no mam ka chem se ne ba ni bi ti ba ya mpa bi am fa nko se che ne ba tum so a ebebeli no ti na ma metie mu ayi na mde ba da mo se mo ne nka me dan ka so aso o me han dan man kola no no san show mo timpa cho na ma oba pa so shia be ma no wa table bu me ba cho a woni ne twempene design ansa na mo wo ma pa cho me ne tena ye 1 year twem mu kra ansa na me ne wo se nkwa na yesen penyi no 9 years na de to so no 7 years ketwa no 3 years na so ne abrante na wo miensa me pa cho ye friend sen apia maxo woni maso a wo miensa breben na ne maame ehu se be wo ye siremuni nti no wontimi ma ne ba ne nware o ma pa cho ma miensa ne ebaye no mu third one ebaye no first one na maame ni nimu ana pa cho David second one no onim me pa cho David o me ka se na onim se wo ne be ma ne wo ho ma pa cho onim second one nyina na wonim pa cho ti de na esi wo ne wasene ntamu a e ma ne cancer asem ne se ntokwa bi ama I don't think say nko be cancer asem na e de ne sie ma pa cho ma me no mo friend no se makasa tiana na ma di na tam da no wa brenya me because me nkasa tiana da also mo si mani eden na wan kasa so ya mpase wani eden ma bata sa na mi to hia mani o hia me o kasa mani eden ba wo ne mi san a wo be hu say we are very nice lady sa na ma me ti wo mo bi ensisiu obi de body ad be woso meboa ma bata eti ma me ne say yes wani eden but one maxo e wo first one no wo hu say ni eden no wo ho me ba cho da second one eni eden na ama the third one no wo kire no shege kakra na ma third one man chane hwe man chane hwe by say me hu na nti sa no ne ba ne ti dan ba fie no man sin say boys quarters no so na ho ana omote ti obi atene dem so ni nyina na me ko ho me chia ma me no me ni nkasa enya kasa da me ne nya kasa nti na no krankran no be di ha 4 years ni nti omo ma kwan ya me de omo kwa te bebu ho so omo go di akwa ma omo ba bare ba kokora se ma mfa bia ndi nkrana ji ama se bi omu didi ana se omu dware seminar nti ma ntimi anya bi eno ana se be ma de krankran ba ye odi omu ba so sika 7 million so anwumre du ye ni bi no me de kwoto aduane ebre no ade echi no so 7 million na mu na me san yi kwoto ye na ka mu 6 million na se 2 million na me de kwoto to books ma ankola no na abrante no de na esi wo no no so ntam apart from sene maame se o ma ne nware wo no de na esi wo ne abrante no so ntam ma abrante no de hwin ansi me ne ntam ne maame ka asa na me twe me ho woni na anko woni na anya hwe pacho David we are sure ma pacho David atwansa ma pacho because oni ne ti wanyina no I think say na maame na kan mo ateda maame no wan kan si mi manim wa kan mo obi abeka atro o kan ma no kola na be bo me maame amane satana ne boy na wo sen na satam ne na o mienu nti mienu no mu honso na me ntwe me ho ti ma adura o meton say ye de boy ho ba ye kama no na ma me koto bi say be ya me nwo miensa no aduro be ya de boy contraceptive no ma ba so e na koto bi pa chai ukoto no drugstore na sa abontin ma pa cho abontin di eni bi pa cha na ma me bi difrikuma sa ba atebe bi ho be to omo so anuro no me pa chai e na to bi no me ye say ne ma me so ne na wo mienu onte ase ma ne nware wa ene wo betare ho na wadi bi na wabo ho ban ma ba chai e de ntia ma me pesa miensa so ne beba da bi de nti na ne ma me so ma ne nware na still wo say obenum aduro na one na tena de ntia wan ne ma me no e ka ya no me ma me bo mama ne na me ka che boy so wan twe no ho na boy ne se nya ne ma me na be ware ama no nti o ka asa no ti mantimi anya de anga na ma me so ti asa no sesem a wo de o ma nkora ne emeye basa ti mentena ho na ye de mo ankola no ti na me ma me anu kasa na me tie ze e be drum pempeso de we na esi ko no a me ka se me tena me ba bi ateme ho no ma me chance sa week ni mo na ma me free mo ti me ma me ti asa ma me ye Monday ne Saturday na ma me di free mo ti me ma me free mo wie na me kwatena ne dan ni mu ansa na me ye kakran kakran kwatena wan wo ma me dan mu anasa maso ma me ho no okay ti na che say aduro na me de bo me ho ban no me num aduro no sa na afeli me ama me sa anyem ye one pass one aduro no but what failure exam se no afeli me exam se da faility o ko be ma no ko se maso man pass
Osesan be no atwura wan paase. Enti nyinsa ne bae na wo ka kire ne de no kan. Ma nyinsa ne bae no ma mpele se be ya bi a kina bi no obeka se nyinsa ne nya de anya ne de no. Nso na me ye menene da so te a menyi me ne ma mfini da menene te sa awarefo. Okay. Ti sa na menene te. Nti ma mpele nyinsa ne bae a me kwo wo so me san ho no ho na me firi kwo me ma me kwo wo ye. Me wo wie ye na me fa me ho adwen. Nti wo wie de na wo ka kire nansa na oni ni jai. Ma me wie ma anka hwe ankere no. Just like that. Wo se me yi me ne ma. Nti na onte ase onte ne ho ase. Wo bisa ne se die pa na oye ye wo no onim. Ba me ankasa no me sremni ne na ono so ye bunini. Ne ma me so mpe sremni de ne kwansa me ye de me ha me ho. Oh. Ti ma wa se me twe me ho. Sa tribalism na ye kanetete no na eniama sesan o sa tribalism no ye nyina ye Ghana fo enti wo ka se obi ye seremni wo ya bunu ni wo ma ne nware wo ba buani a ono ofiri asuoja ono je se wa fru plane onye ka ono de oba China fo ye omani ampa yansi ano obi wo a oni ni din komo onsuma ne se kokoka ti konkonsa keka ne kura di ya na wo de pake wo niema ma be ma no de ma gina so kra na sa me madam fam ne nam kra na one no etwempena enti mra me hu ya me busa madam fa sa de na wo yeso ka chim se be ma ne se me ma me se wan fre nyame on te ase e ma ne nware me na wo fre nyame ma pa cho me kwa sorry wo kwa sorry ben me wo kuma sa me kwa bet joy power ministry minya adwuma anye to ofre me na na waka say eduma ma me nem simpa to no say wa ebiso we obefre me see you ade chi Tuesday nkra na nko school ma friend ma won fa me call kra na wa bisa say ade nta ambo frɛ me to na me ba ma me na mbe na adwuma na mpraye no ba no e won ka be bo na mane ma me de friend ne no wa fa call no na me say nti de o ye na ye nti de o de ye me mizuela me na nkola no ne nua ma de be chen me ka sama nka na me boa ne nua ma de be chen nti ni papa wu ni mi hu ye na nka so nkwa na papa wu na do papa wu a wo mani di na so nkwa na papa wu nti wo papa wu wa mu na oto no wu ndidi nti nkwa nso ndidi hono ma na me da na phone ma me ne de me ti ni so ho pa sa ma me no ama me peka de aba ha se na anu ade a che nra ma se na me no ka sa ne nkwa na sa tifie Martin Bacho momo se mubenya Maxwell se ni dini ya Maxwell momo se mubenya Maxwell ama me anopai producer ene ne din komo bebre Maxwell waje atum se oni ye bekasa ba se sie ye frɛ wo a wadum phone no minim de tie wadum phone no but wadi nkomo wo so wa kyerɛ wo die mu didi enti na time aso a ye frɛ ene wakasa no sabri na udum phone nti Max sa wo so wo case wo asem kan so phone no na ye no wuni ho nkomo why but only producer Eddie nkomo producer ka kire wo se enkomo ye di me record o we aye for future reference future na anie yentie bimra then you can enter na mom me pade service na what we bear say me fan be at least me ba maso me brain is that be me fan den katawo na me de brain na ko na munya ti me ma no 700 nakwa babriti na maybe 5 pound per na mtin da 96.3 da me san so that na me na di da and also me ma de enchi na msu me ma de enchi na da me so me kra na me Only ni da ma de enchi me da hono so ni shia na mu de da adentra da sanya me yere no u da ni fia na ase ko da ba bi oh me da hono ono dem okay itio na wa nye ni bibia oh da okay le di ntina wo ye na wa nye ni bibia Lawson FM 96.3 ono ati ade ono so ono kwa ni jam no me na jam enchemuni se ojao wase daddy ne ma mi wu ye na me de mi nim ye abunafo no ka kire no afi o won ma no fa mu nyina wa mu nyina di na dance so ja on ware mi e kan so ne fo na so so ware mi na so yo ma so so ware mi ja
Into one man or the son, no matter what cook master, and with jam cran man. Then Grana could go to school. For me, I go to school. They be around a court, the Garan Grand to Muku school. Come on, Yandi. Until one woman could cook my favorite cooking to me at 2 bears, almost 2 months. Then go by, they say, what a man, not a catcher man, oh, when you're there after now, which nation, my mom said, ah, you let that you quite in chain. Now, how say, when you're there, which not now, young brand. Lawson FM. And yet, the Kibiazo near Kwame, one also be now. Aha, no, I didn't asking them. Indeed, you might nation as man. Not all the time, enemy. Until they go out and my make me coming, trying to say, maybe a week in profession. All the time, you are one man, and I know the number of sentiments, and I know the sentiments. Until men can't certificate the amount of a year, maybe money, until me scatter me some, and I'm ready to send them out. Yandy. Maybe not so. Yeah, so. Until not meaning I didn't hear what the videos discuss here. No, I miss so that I had mine yet. I tell you what, man, and yet, what was from tomorrow. So from tomorrow, very bad, I knew now, so I had it. Oh, dear Bazano. No, Zira, some putting stick debris. What did you say? Lawson What did you say? Okay. What did you say in some simple way? What did you say? My sons and some debris is the best of them now, some are making. Well, yeah, woman is start now, or no, then you're not ten, answer manner. Okay. A big bear, so almost say, maybe mass one on bear, and found that 3 bears 4 months. Maybe I know, bear a idiot. Hello, Maxwell. Good morning. Morning. Max, Apomboko there. Okay. Apomboko. Maxwell from Maame Frimpomaa Hi Lawson TV. Me pacho okwa adwuma wan. Fine. Jato zongo ye phone Maxwell no pay. When the producer din komo waje atum so on the phone there. Baby a wo ko bia phone kita no fan to baby a. Ti ba ne sen waje phone no ho sa time a. Waje atum say ye ne nkasa yi. Me pacho me no fi no di the phone ba say ko off ntimi versus man ko jato zongo aba. Ti me pacho jato zongo na baby a wo no. Emiwa. Oh fine. Me no wa tebu. Atebubu ne jato zongo no emuwa. Emu tinko biwa no kasa mame. Me pacho emu twen. Nipa no kasa no minim nipa. Hwan. Nana yaw na kasa yi. Nana yaw ne. Nti nana yaw. Yes. Ya ne Maxwell din komo. Ababa we ya wona ne wo miensa wonimu no. Aba be ya. Ya bodi ni kire no. Zuera. You are here. Na me adumo na nso Na me adumo. Wala ba wonte se. Na me adumo mo ho ye. Nti nana ya wadanfo ne Maxwell. Mbata se. Wadanfo ne Maxwell ananso be charge ne phone keke. Oh, madam for me oba na no phone abesi so. Okay. Mate ene ye ne di nkoma no pa no. E ma ne gitumu se Zoera ede na ba Lawson TV okumase ye wafidie so ne ye kasa yi. Eti udam framam. Yo. Na ogitumu so ne ye be kasa. Ena ye share ne se efi no ndu ekọ ye be frɛ no. Tibinim de enti ode fun ya ba ntimi sira wa se wu na. Ka kire ne se enkwa miensa na wagya wo mo ede agu Zoera so no. O se tene kon. Eti wo mo dia na wonye agya sede. Ne fatherly responsibility a eso wo hwe ne ma no. Wo ye nadafo tu ne foma ye. Why? Oba man. Na ti show no so ye be pon 12. Enti phone si charge wo ba na wafre ne ene na kasa. Why? Ba dia that doesn't know the oba ko be be say 6 to 7 mu. Okay. Na so waji tu mu ka kire. Me fi road mo na kwakọ so me fi no that doesn't know no free. Na so waji tu mu ka kire producer say oh mo de mo frɛ me kasa no na wadaadae. But ho some the meeting ka wadaro ma. Ma tintina na ya weda say woba we de agya yesi tewia jenkrato fa kwama nua pani we wadamfo no utu ne fo a wobeti we say ababa wa no wo se nkra na bie school kra wo mutifie
enkra ne ko school obi aba ko school etu ne nkasa maye why oba why pacho mateme das ya no wa chia matata ama me why okay obete yo do we agia re ho no obete bye bye ti abapa dia be mami mo audio ni nsi na obi ehun se abrante no agi tum se obekasa o ti minim de nti a wa hye de gya ne phone de ama na damfo a na ono tani ono peno ansa mana ya so okay nti be di ko so o say me ba ma so ono be me fan za ti be so 4 months me ba no be ayi me nko be bia a me fi ne be okay master whatever my friend on wabaha sorry pacha wabaha na just remember na ye tie ono de na so ye tie wo de ade ye pradance de record o da chance 70 nti de o de bada fidie so lo so tv lo so radio ha enam se wo so twa na mo bi se ono be wan kan kire nti be fro na so o ma ye nkiri mu ye nkwa be fa so aye be boa ma bibia koso kama o fidie so why whatever so okay what de make am nti ni mo phone ye be fro pacha Lawson FM. mati that's o se enum phone na je de e no ne terms ba ko enum phone ye be frɛ ba ko nso ye o mi bunfu ye o e ma bunfu eti onya ka kyerɛ se ye be frɛ na age tum na ahyɛda ko gya phone e mo wadamfo a na kyerɛ se wadaadaa ye oba pa otie wa di asɛm na be ka kyerɛ no man pa cho de men no kan so onhwɛ ne ma na onje dan ma ne ma se mi so ma age dan 2 years aso nto on so meto aso na onje ma ne ma o so aye den ma pa cho me so onhwɛ ne ma na onje dan ma ne ma se 2 years aso aka 2 months na 2 years na aso nti o meto aso enje dan ma ne ma okay ma o so hwɛ nkora no school nkora no konyina mimi sika na maka ne nkora ko to school ba o se sika ne ba nso o sie sa ma pa cho boa nipa me wadanse for standing 700 na odi mu 100 ne e ba ye no na ye sister how many months ni omu bi school na na the ba say me who months ne dodo obi a cho bi school say be 4 months say okay date na ma 4 months mu ne no de 700 ne ba ya wono asan fa ho di 100 no ba ba so di 100 no ma ba cho be dru ye no na me ni so mo de aduane aba me de besi so bi me de besi so ama ankwala no te aduane ama ma me ba kwa me ni tife na se me maje ba ren fancy so mo ma ye nu hu atabukuro no so ba ra ye ho ma na me kwa yi sa 700 ni bi kwato mu konko mienu e de si so de ma one nkwala no mo no kwa mi wie ba kokora ma fa bi anka ma no one ne ma na di mo no ade san chi ye na obekọ no na ma yi mu 56 akota aduana san de abrɛ no ana se ono ne ede nkura ne baaye no wobɛda ma ade chen me pa chan na ade chen ye wankɔ a o san akota aduane 50 cities brɛ ade chen na ɔkɔ ye no se aso anopa na o so ye na se nkɔkɔ e ba ne san na san akota aduane san brɛ no de ntia man pa cho me ne be ma je na me no wanya aka na se ɔkɔ so na se bi okotwale no hu ɔkɔ hu okotwa ba hwe wa so ne da no pa no num da ofuro ka kokro ma ntwanwe bi ana ɔwɔn kwe man pa cho ba e fi ofo so ya le me hwa na no onu ni so sa ma won so o be sen 40 plus obenya and also was saying 28 Nti almost wa yare ben. Ye fi ofo so wa to fi o yare nti. Ado orensa. Ma ba to min kire de. Min kire ben. Wo de da wa ofi wa no a wo hu se nsa bo na. Ye je be for ye. Every time na mote wo no na wo hu se nsa bo na num. First ne no twa kakra. Ene no. Enti na da fi on ne ka say ya na menye me ba keto ko no nsa boye. Na ni ti be ka shoe stand mu. What's the message big? So eba say na eti mi share shoe stand mu. Ma wa bono oda no play na ni tina kwa share shoe stand mu. E hala wa afia say dem ho nyina. Me baba ya no na satana no ati. No akọ friend papa kuma ba akọ so me hwe ne papa ti aka shoe stand. Eti shoe stand no. Dade de ni bia na se bia de bia ma. Rade. E do na ma mi ja no. Ene Friday. Ma o ka so hwe ankora mi kwa half Kenya square deep. David shoe stand yamra nsa ne akwa half Kenya ase. Shoe stand kwa be na e fa so no na fa ye e no de she ni ti because ade no to kuro. Esiwo we no me de na o ma baba to kuro ni mu.
enti ho obu ya na o play no na di ti akoshe na o ye enti you know afia say no hu nyina wabo na obu a shoe stand there uti kwaye there wo ma shoe stand no ye no ma baba mu enti minni kwa fa so kran ma bonte wa fesa na wan sa fia so enya na nsa no so ti na mintimi nsa ahome ti me ba na kan na ko twe ko ya le t-shirt shoe stand mu eno wo pre nti wa na ni nua ni be yi si mo be yi ade ni free ni ti na mo ho no kenke ma si chechum na mo de ma no nti na dafu ya one ne kasa ya ne dem na ma me kodae wow na dafu ni so pie ye ko no so no ma me ho wotu ababa ho ti sa time nyina na ma wo sen time ni ti ka shoe stand na me nya sa so na me nyima ni ti na onyem ena ni ti ekokam na akwa ese akokwa odi ni ti ahye bottle mu no ene oba presa wambra na ya de chef of Felice fi o sa yes na fi o fo nyina hu to ofere na fi so me kwatena me na tena 8 years so man kasa nti obi a ofi hoda ti me free akwa atebu bi o mutimi busa me se kwa hwe ne ma na makasa ma samu te atebu na mo amunim atebu anyina na onhwe nkola no a so o kasa school ade nkola no ko ye sa school no mpe ka ofre yan kama busa so odi nkola ni kwa atebu school no bo kasa mi na kasa bo kasa mi na mde o mko ye wantu ahwe ma me free akwa atebu won ne ma me ne papa kwesi nkonwa mi ni ma me ni papa ti o me ne ma me ekwesi hu nkonwa sa school no mi busa so bo kasa mi sika mi jote am de me makotu school mu na kuma asa so me sa ba Kenya sa nkwa ne twa wan ye na o mu nko school o me so ma from makotu school na ni tini so ko Kenya asa ko ye ni mont for adwuma sa ansa na me de o me ba na me de o mkoto aban time awo ne te wonom ne de na onya ntroe patcho da bi ba muja e be 4 years ni no wan kasa ufiefo na kasa watoro no nso hu na watoro ma na ne tiri nyina abokondem ayede abokondem ayeko eno ne kire sen ma ne tiri nyina ayeko asa nipa se minim atabu kwa se yefuturu kwan kra minim uni tiri nyina bo futuru se mfuturu kwan no na wa ahia ye tumu ane so atepre kope de broken heart oh nyama ba je tena ko pa enene no nyame openso ma nka oba be mo pa oba so sanka wo sankura no meti me no wo so hwe nkola no nka etimi kura twe wa dwen wo wo hwe nkola ma bla na me bla na na misi na ma na nyame wa ha se amenye se nkola ne tifie no ma nko school eti ko ba se ye ne kasa na oja kwapias ni twa unim kwapias pacha oja kwapias ni twa na ohwe nkura ni yie na so ka so be ye ho ade ne ma me so te ase a obepene man pacha say that man so me mpene bi adentia mam no ho da free me mu me mpene man pacha ye bi atimani so be ma wo do no to that extent no de ne be siama atimi ate wani so atwa ma ye wo na odi mawura ma su papa ma enya na nkwa ni mi so ma su mra me bra wa table service duru ha okay ma bresa mate ndi ene ne bekasa na waba be hwe ne ba why you say dey corona yes okoso ye fen say jatozongo akọ jatozongo nti oba be dura table bua ye beto aso ma na lawyer nyan kasa ma no to ju ofri o kwanta odo fo na to okofia na lawyer be kasa ma na sa na danfo no ne ma me no ne ma me ne na danfo yi lawyer no na danfo ma me na kasa ma no ma se minim tine ma me number wa ha me ba cha fa ne ma me number ne ma producer isi mo meje abante ne ma me because ye ne wa kasa de me wanwa no ye ne wadi nkomo wagye atum se obe kasa ti die nti na time ne so ye no wo ka kire se ukọ jatozongo o de ofun asi charge no meti ase enye ye nti mompe ne ma me ne number no na ye ne ma me ne nkasa ma me nkodi nkomo tiawa ewia enkomo no sansa ne ba ne gitum so obekasa ono anaja wo so akwa akopie mo jatozongo ti ye nkọ ne ma me nchen na ma me no ene ye mo nkomo timalak ewo kumase atonsu agogo mepacho wo pe fabric papa tie ni ye ma me na Christmas ene eba no de niema na ba be boade etimu amotontoma che mo amotontoma ede ye mo huye mo amotontoma eton ebia timalak ewo kumase baby a wo bia no wo de frɛ no na onye delivery no emfa ma timalak ewo GTP wo honom wo high target ewo ho wo Holland ewo ho Vlisco ewo honom printers chese entoma de jese wa modi timalak ebenya bi ede amount wo pe lace nso a wo bi the lace ewo ho cotton lace Swiss lace any ade timalak de me say home of quality
and affordable fabrics. Ukọ ne nchen a nanimu nso te oye legit. O send usika obetimi package ne kama e de amount. It is a year na we wedding naming any de ka ho nyina no. Temala go you covered 0545 A3 0347 na wone no enkasa. Ebusia yensa aka maame no. Okay. Hello, Auntie. Ozoya. Auntie ya mache. Pacha pombo kwa die. Obapa we de kafra se ye fumu mu na. Ye from Frimpomaa ha Lawson TV ye Kumase. We ba brantie bi a ye friend Max so ye ne kasa no pay. Efa ababa wazuwe a wone na wo miensa ho. Na Max odi tumu se wone ye bekasa. Ba ye fra ye so okogya tozongo di na wo se ye ba wo nchen na ye no bedi nkomo. Why? Yenti obatan ababa we ne wo ba na wo miensa wo se ukogina ba bi ka kire wo kura sa wo ye siremuni nti wonti asem aba ne nwa no sa asem na wo te ye no ete na koma e ma ni jai wo ba no na so wo jai ye enkura miensa wo ba ne hwe wo mu uni mu asem so no kind of me kira na empeza 96.3. Hello. Maame mpacho ye tie unchire mu no. Ani say akala de ni na kuna se ka kwa no. Obi an man ho so kana se ka kwa no ti man. E jo ko fa akala no. Me no ha mo. Ko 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 ti ni but. Wanyana na o. Me kan de an kan de. Wa ma me ti ko ha mu ni. Ọmọ amini yẹ no ẹkọ yẹ na se na nkanse ọmọ bẹ yi sa abusuafo no ẹsẹ ne ka kyerɛ me sɛ meni na abusuafo abusuafo no deɛ ti wani sɛ yɛba ne yɛ ɛbunini ɔmo so yɛ siremfoɔ nti ɔmo mpene ɔma mo ba no mare ɔmo ba no ana sɛ wɔn ɔno n'abusuafo na ka sɛ wɔn mpene ɛma mo ba no ɛware wɔn ba nti ɔmo bi fu wɔn paa. Ibu kuomo. Senipa, ezo omo tuwa ina wa wo me yesa. Na wo ka tande se mutumi ya bunu yo. Se ka me fu fu ntane. Ama me se ba ni mare ko ni sabe. Bila hede me kasa ka ibu kuomo. Ibu kuomo ko. Na bi na so ka ta me so. Kini jadi dia ma ka mo ko mo mpene ne, mo mpene sina ma me ba no enware o mo ba no. Onti ondo me na ko frenya na. Wana, mo ko ko ba ya mo ko so. Ngo mo ni ma no. E ko tu ba e mo ko mi no. Asembe na me kan. Ma ka ye son kala no so. Diri de ha me. O diri de kala ne brada. Ka ka tan. O sar ko de brada. De ni tana ka no mo ko brada. Ni na me shan. Akwa no yale ye. Yara wa yare ye na de brada ka ni ka na shin ka se ni na ku tri. Ni ko na ma danse. De ma me wo. Obi na ma danse so. Akwa ya so de brada. Me je no. Si ada sama kan ya. Sama. Omo ka da ba no wa de hu akara. Antu ya dia. Na ne da ko ni ka. Antu ya dia ba. Ba na ile mo ti. Hello auntie. Auntie amba chochu free enipa ni mu kakra se dede no wa chire dodo. Na yenti dia wo kan yi. Akoja me wo dom. Akoja wo ba bi wo dom no. Okay. Eti wan jira ba bia nkasa zuwera eyesiremni nti no. Wo ma wo ba ne nware no. Abi so mo nyawo. Obu nyawo mi ensa. E ka sai. Eso mo jale nya ba bo. Na tinti anti ya wo se zuwera na meka bibi se wanti asem na mfiri maame na nkasa no nti e bia na ne kura no kura be di konkonsa. Wasisi won kan hwe. Mama so no kura metia bodi dia ma na hu na ka asa no. Zuwera no wo wa fa mama. Ma me wa ha. Ai, zuwera no na busiafo e na ka kira me se. Wa ya bu so. Nti wa mo mpene wa na me maame na ti asa kura. Dada, atwa wudia. No mo ba tinu sama ba na be wara. Man pacho asem na asase kwese na ma me ti asem ya se na wo wi o. Kom na kwa ire na ka yo. Kom na kwa ire badu na ka yo. Ka cha me ma mi play. So wo se me yesire mu won ti asem na oba na wale me ndo wale me tena.
enti ni kunu kan say na se ma so ka sa na wo so wa anka na no mi ya ba won so na wo pa na ka say dan ma wo ka e no so wo ka na wo so ka sama na dika ka wo no dika ka sa mabusa fo so de tatu enti ni kwa so de sa mabusa fo wo no mabusa no ko bi betra na o ka sa asem no wo ka e ma na ba ko da so mi wona na masisi ya after da so ka sa asem no so no dika tena ifra ye na so dika ka ye aso wo so de tatu enti ma ni kwa so ka so wa anka enti tata me kai na wo fa mo mani yansa me ka si munya na me na be manana je se ma dia ye funu bani nti ma ba wo miensa nkwa nhwe me na na me ba na me no wo ne ayo opapa esi nkonya nkwa no kwa me nhwe nkwa na ma wunim ti pa cho ni tam de na aba no me de na ba Lawson TV nti mun ka nya hu bibi nka hello auntie ya Maame na che say ahyase ne de e ya mpase asasem no wo kan na so munya wo miensa wie ye ne de na nka wayi wani okay se ababa we se wo montomate na wo montomate ye no wo ba no ne mani hwemu enye fe nti maame we de anopa ye fe wa ye de to wani mu na wo abrante maxo no ye fe no se oni ye bekasa akire ye fe wo gya no fo wo ba bi etu ni maxo nkasa na asede a eja eye ede hye ne ma no maxo ento aso hye ne ma no why ma pa so ka se ma ni no mame ante mani dia no me pa so kuti me meet you ante aha ai akala no obe ta me ba no obe ba ne be pa o mo be to mo no wo di na di akala ni ye ele mesi oye ayi a wo ti ko ye so kan nka Manti mambacho uka kwesisan say we mesi ni nti we ni sika o da hwa ne man na nti wanya bia no dia sende no wanya bia no dia sika ni sika na dia sende no eti mama auntie ya the fact say wawo enkura num a wuni kunu ne nkyere say wono so awo miensa eni kwan say wo ba no ehwe ne ma no enti ma nyine saade no me be sekwa ma no me ba ni bi kwa ni yi nti kana me jama no omo wa se bi sazu wala no bitini to ni ba ida mi ni seo bitini ba ida yi kana ya kemo nani ko na ko ono bi wala no wani ma jima yo o me ni seo wa di what's the amount scan we just scan we ma pa to scan na oba de ma mi a scan o de ma na madi na mi pesa no mi scan na oba de ma mi o scan ya na madi ma che scan do do wo ka sa na ntwa na me to na yo ba ni sika wa hu no wudi sika no wudi ma mi scan na oba kwa de ma mi a be ja na madi na mi yi ya fansan sika ta so mo ni na mo ko mo na ko da ko ni ma ate go scan na ya de ma mi ne ba ile se na de ma mi ba ti ya class o sa na mi ya ko ti ya se me ma no na mi sha se ba ile se ni scan na de ma mi Kade na wo ya no ka se ni nyansa ga ti ya se me ma no ma me bu sa mi bu sa ko shi ya no ma mi ba ile se ni scan na de ma mi no me fa se ma mi si kukuru me ba ile wa na o da bi o me ka se fo ba ile wa hamani o ate bu hono na wo ko mi din kwa ba kuma so ba ile dro se na ba ha me se mi si ni ya se aji ko ano onu kwa wo fa su didi men ya ne da men ya o ka so ba ma miska no mebi ba ska se jonte bu sa me ka jonte se na de ma so me je shankola no ana ska se na de ma kwa mi se o ba mi se se bi abosu me ne busu me ni na bi ma na re ska oni ska de me se wa kwa no ho me se men ya ni sita o ka chere mi place ka wi ba ni bi ba yo be jan fa ba no kwa se sa ba ka chere me me drep ma ka se ba ni bi ba jan fa no ba no kwa ezura mo ta mo na me ka auntie ya mo ta mo na me ka hu bi auntie ya hello auntie ya what some a wo kai no what ka sama me yema hye me se oba no ye mesi ni eti wonya bia e no de man kura no ma me wadwe nkura ni ye die ho me ju o mi de o ta mi ju ne ma no so no o se ju no o so ne ma no eti wo mesi ni a mama wo ko by day ti de bia kakra bia obenya no obetim de ama ne mai me no ka hu bi Jua boy no ma fofo bi obabi ma pa cho da bi nti abata di nti a ya fro no na wo maxo nti ya pese wo ne maxo kasa na ohwe ne ma no why
But that's it. You hear better. You hear better near to us. Why? Okay, Tizura, Yanet Mamma Becassa said, I will say, Mamma and a car a woman. Yanet the Becca, now one in the Banacas and what to us. Why? All right, Ma Lydia and Pacho, Mammy. Aye, Yanet Mammy, ye say, as a man who dream a cacra. Actually, say, so ba now Banocco, a quaint biasono. Mammy who quine say. Sɛ ɛne ma nkɔ yie te sɛ deɛ maame ya ɛka sɛ ne ba ne yɛ mesin wo nya adwuma ne deɛ keke ka ho na ɛne ɛwo maame no ɛwɔ sɛ da wo so sɛbi ɛnya wo nko ano wawo ɛnya wo nko ano wawo ama wo ba wo eti as ɔbaatan ne deɛ ɛwɔ sɛ ɛnkɔdaa ne hwɛ mu no etimi ehia wo sɛ wa wo si pi sɛ wo ba ne nya adwuma na adwuma nya wo ni skade a ɛne ɛwo ɔbaatan sɛ bi wo tɔn ba re ne deɛ keke ka ho yi no na nka wo nso so wo boa ama ɛhwɛ na kɔ so na me no Zubera ene Maxwell ena meba wo mo so say oh no ewiase se oba ne be ma mu kohia ya mo nwene se eba bebem mo man kwada ne ye mobododo se Zubera sure Lawson wan wo aka sei enkoda igufi aye nko school aduane die kura no eden eniti ama ne mema se mu hia mu a ya mo ma de no nko a ensimani so mo nwene se enkoda ne ba ye be ye wo mo den obi ade yi na no ena miniska ena menya adwuma maami kura ka se ne ba nya adwuma nti nkwada no modwene wo mo ho mo man kwada ene nkwada nam wiase nyina dodo na no ya bibi se yasi wo mo ntɛ no omo ya mobo na bi sre na bi kosom esom a eni kwan se nkwada ne kɔ no omo kwa akosom na ebi nko school wo mo ko school kura na mobo adei eni ti me dia me ka kyerɛ maba ne mrantie na womu esisu a ye prime ma ne de keke ka wo ba no so be ma ne be prime wa dwen bisa ne se bra ye ba be dai nyinse be mu a wo de nkoda no be ye de me kra de se ye de ya na mefiri mu afi na nkoda na be ba no ye be ye wo mu de ye de wo mu be ko school ye be ye wo mu de se nke se ye ntimi antena ye be hwe nkoda no sai na be si ahwe nkoda no e ba ne sa bibi be to mu adwene mu kakra na mo ma nkoda ne bread dodo ma me de ma no asi how would I say, Elder? Zoila, Idino. San one. Zoila. Usha Asimia. Mamina, Mami, our Becassa, a year, Abrantiano, Apia Maxwell, ne Mame, Mame Yasantua. Said your boy, man, and until Yasantua. Nyina na semi so na me mfa nka sankyere binom on say about time so omo wo ma emema na omo duru bra yes omo ware a na se ne ba no ekofo oba a eduru ba bia enye omo nyina de ba binom eni heda nye omo ware ho enu ntire ya na bebre ma na omo siso omo ware no ebinom nta ne omo asenom en heda enko ni yi no because se ne ba no wosikampo na ode hwe oba na ye ne ya minima de kro e wo ma ne bebre horodo so ne baba akwa aware pa wo pe ono so pe ne baba ma e ware no na omo ayo mo referee se coach so na omo treachire na omo command na omo yesei enti so hu se na se ne kro asiesie no ho a onim se ye ne ba esika na yawo bi wo mu enya ma ne nyina na binom sa suban no enye yanka na ma no nsua de mumu sisu amokwa aware ye mo paware pa obi ba nso anya aware na mo hyehyɛ akire na niema bi wo ho a mo control aware ne sa oba be ma no mfi a waduro no wakɔfo oba ne na wo mamu miensa osi woni adwuma onim so woni adwuma na ɔkɔyɛ yi no ha onim so woni adwuma wakɔyɛ yi na nipa firi mu aba ne hwɛ nso so a ɛno nso yɛmɛpa wo kyawansa Apia Maxwell. Enya no kwan so na on say ababa yi kan o kan sem bia no kurani o se yenya kasa kire wo sa kwan so dodo a o mo de traba ayi agura ware no mre yanhwe yi se we firi ha Maame Frimpomaa kan ho asem ena mpese misi so bio we firi ha ne yebeje yenyai ne yenyina ye nipa ye twa obi aho amojaba eni se obi abaware wo nipa obepene so a preso ne gya se wo no ofiri ha broni na ba yanka ono kura ye twapo ansa ne yakɔ ho ko ni age ene sa ha ya wo fa ayi a na waduru
enough wo de yɛ sɛ kwan yi nwa enti mom yɛnya saa deɛ no na yɛka yɛ ho abom sɛ ɔman adurus bra ɛyɛ sɛ yɛte yɛ ho ase yɛware yɛ ho enti na Ghana yɛsrɛ Awurade ntɔkwa ntimi nsi Ghana ɛfiri sɛ mosini ɛware anwani ware asantini ware ɛfɛn sɛ sahwini yɛn nyinaa yɛyɛ nipa baako ɛne yɛte wɔ man anim enti saa deɛ no yɛnyae na Maame Frimpomaa ɔbaa bie no wɔ wiase a ɔpɛ bɛma kɔwinsani na menka saa asɛm yi ɔbaa bie no wɔ wiase a ɔpɛ bɛma kɔwinsani ɔbɛ blow fuse deɛ ama ate ababaa wɔ yɛni so a ɔmpɛ sɛ ɔne apia Maxwell ɛtoa wareɛ no so no ɛyɛ ne apia Maxwell ayɛ ne ho kyerɛ sɛ woyɛ ababaa yi sɛdeɛ ɔsi gyina so yi na nka ne kunu kɔwinsani a sɛdeɛ ɔsi wɔtumi bo na ne tiri kɔhyɛ ɔnsɛ deɛ ɔsɛ shoe rag bibi ne tiri tumi kɔhyɛ mu na wɔfigu ne ho na woka sɛ woyɛ saa ɔbaa n'ani bɛgye wo ho na ɔnama na ne tiwi no atwe pɛɛ me ɛbasa na ɛyi mfiamfia na ɔto ne nsa kɔ n'akyi ɔnante a sɛ sɛ nka ɔto ne nsa yɛsɛ no na ne nsa na yɛsɛ ɛno ne asɛm na ne bo ɛdeda so na ne nsa yɛsɛ na ne tiwi atwe pɛɛ me ai ɔtɔ bɛtwa wo no sɛ woyɛ bɛrima na woyɛ wo ho saa ɔbaa bia ne nyɛ wo ho so ɔno ɔbɛta ɔbaa bia ne wɔpɛ anim gu ase ne adwodwo ɛmɛɛmɛ te saa no nso adwodwo ɔno a wɔma akɔhoma ɛna sɛ wode nsa hyɛ wo ho nso a wompɛ adwuma o wotumi nya adwuma na wahwɛ obi sɛ da asram dabi a wo nsa no na hia wɔ enti ababaa yi dwane a wadwane no sɛ wokɔ mu paa no a ɛyɛ suban bi a bɛrima no yii nadie no ɛna wɔhu sɛ daabi bɛrima yɛ mmoa me ɛne ɛmɛkɔ makɔpɛ paa bi ade no manya bi ahwɛ me ma na mmom wɔhunu sɛ wɔde mmaa ba wiase deɛ wɔ sɛ wɔhwɛ wɔ mu enti kwan bi aso yɛwie a yɛbɛhwɛ no kyerɛ kwan na wɔbɛhwɛ ne ma medase